once in a blue moon. Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Nag-iisa na lamang sa buhay ang si Tete na Japanese ni abrewa bi awadi mfie aduoson wadi kuna mfie du efre bra na ba no wuye mfie miyenu ni me ba no ewi ebra no wa akoma yade no wadi mfie aduonu na me nimu mposi wawu na manu aduane de command na sabre na mihunu se wawu owu be na watwe baako da me da yankopon me kora ne ba no wo ho hika wo mera hoye esane so ya nkonam wa brabo mu nti obiara nka ne ho enkanka bra wo se ye no operation na ye no breast cancer operation na me pese me ko honum da so na me nso ya ye me operation ayi me no fo mu kokura mu yade abosom ye twa mu ya ne yi mu fra ya resabia ya abosom kora ma nti me nko na mete na ya kunya sika kitwi free aban no enchen aye sika ya de boa Japanese fo wa ye hiafo na so no nko no so enkanka ma obi a wa yade kurankro te se me ente bra Japanese na nyonko Japanese bi a na sa koka MCGI free store no mani bi aton safre no no so betumi ehunu kind free members Church of God asafo no yanko portnet me ma me bedru ba bia me woyi na me ha impossible bisa awo ho ana meni adwene bia mpofa ho manumu nsam nyinaa asa me kase meni age kra na Aisha meni age meni aso we mo wakasi na esa na ne gisem a woka ane gisem a woka ne semunti o si everything na ne nshira kasi a ane da so ne nyina chi wasenya na fofofora obetumi aka won ho ebra won nko ate ase dan kanya nkopon da ye nyankopon ne nsa no dwuma mpase nyankopon ate ase medam wose ye ya ade bi a pese me ne ya foforo che da kapem se da baka wosoro ma wosoro nyina ayon sa ba fa sa fune so aka wosoro nyansa na nyankopon tumi nyansa Jesus na Panginoon natin. Wana da trimo ko wo born Tete wo Kristo Yesu mo Paso na may pag-asa na sa pamamagitan ng nya kukuduro sa kanya. Awo didia awodi mo asada enkanyang kupon sada wotuwaso adi edi dwuma se betumi aduro ahiafo enchen emfa wone kasa wo mo free omoka ng kapatirang pagkagan yetumi salamat enuano wanwaso walang hanggang awa at pagpapala asada enka wonyang kupon won insure a eni awiye asada pepem enka wonyang kupon
Minsan pa po mga kapatid, tayo po ay muling maghanda ng ating pong mga kalooban. Kalakip na po Anuanom ebio, mamay na yung sisi yakuma ihanda natin ang na yefre yahuhu yinanso mamay yung sisi yakuma sana. Yasha siya yang kopon nsɛm. Nti ansane yɛbɛhyɛ aseɛ no mpamotwɛ wada. Mama yɛgyina yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya Nyankopɔn, Twɛdiampɔn, Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ, Awurade Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase. Sɛ wama yɛhunu nnɛ da yi, sɛdeɛ yɛbɛyɛ a, yɛbɛsane yɛsua wo nsɛm kronkron. Agya, yɛda wo ase. Ɛwom sɛ yɛn so nni mfasoɔ, yɛn nsa hwee wɔ wiase. Nanso, wakenya yɛn ama yɛhwehwɛ wo nokorɛ akyira kwan. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a, yɛbɛhunu yɛn Nyankopɔn a wɔbɔɔ yɛn nkwa. Yɛn ɛmfiri yɛn mmɔden bɔ mu. Ɛfiri sɛ wo na wahunu yɛn mmɔbɔ. Wode wo nsa ka yɛn akoma. Agya, yɛda wo ase. Sɛ wama yɛn ahobrɛaseɛ ne padua yi so waba mfasoɔ. Sɛ yɛhwɛ yɛn ho a, yɛnni hwee a yɛbɛtumi de atua wayɛ mu yie ne wo nnipa nyinaa so ka. Na deɛ yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ, yɛbɛhyɛ wo yɛn nsom ho bɔ. Asrɛ wo sɛ hyira yɛahohoɔ na yɛn ne ɛberɛ a ɛsɛ sɛ yɛbɛma ne yɛfiri bɔne mu na yɛaba wo nkyɛn na yɛatumi abɔ ɔbra foforɔ. Ɛsrɛ wo sɛ yɛwɔ no mmoa na wɔntumi nkyɛ wɔn nsɛm. Agya, wo na wonim wɔ kra biara a ɔresu afrɛ wo. Yɛsrɛ wo sɛ gye nyɔnko nipa wɔpɛ sɛ wɔne wo fa nyɔnko de wɔne bisadeɛ. Na yɛsrɛ wo sɛ yɛyɛ mmoa na yɛgyina yɛntumi mmɔ mu na yɛgyina yɛatumi anya kyɛfa wɔ wo dankwa ahenni mu. Yɛsrɛ wo sɛ mmu yɛn bɔne ngu yɛn so sɛ bɔne kɛseɛ. Yɛsrɛ wo ɛberɛ a yɛahyia mu nnɛ da yi, ka yɛn ho yɛn nyinaa mu ne yɛsrɛ da wo ase. Ahodɔ ba kron din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw, magandang gabi sa lahat. Asumdua efiri ejenyon kupon. Entina ye jina kumamu. Ebi o ye che ni anumne yaho wa mi ahodo wi ase. Ba bi ara mo wone bra ko potia mo che yen kan wo mo ne bio. Ya da Awurade ase say yen say to me aka kwenya practice. Wana wa kan ye woni na me free members Church of God International. Na ebi o ya return sa aframo na yatoa so yesua ye ne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na ngene da toso ye dumi yensan yesua Nyankopɔn nsɛm every so wɔkyena ne de twato ɛwɔ ye de sua yi mu na asubɔ no Nyankopɔn ya adoma fie da a ɛba yi na ɛbɛba so nti ebra ye guso ba mo nkae na da ye ba mo nkae no mesrɛ mo wada mama Nyankopɔn asɛm no na sɛ Awurade Mmara Nsɛm no yɛntie ne nyinaa enwie mama yɛnyi bi mfiri mu yɛntiri mɔpɔ nyinaa ne sɛ yɛte Nyankopɔn nsɛm no ase yɛn yɛ Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm nti ehia sɛ yɛte ase nti bra yɛgu yɛ asɛm ti de so no deɛ wɔka yɛn ho ne yɛ brother Eli Soriano Mamo achene a do aha sɛdeɛ mokromo mmerɛtie biara mama yɛnhyɛ ase yɛprɛ kɔpɛ awo yɛasɛm ana Nyankopɔn asɛm a yɛsua no ɛnora yɛsua sɛ yɛwɔ akɔma ahodoɔ nan emu mmiɛnsa ehia nsakyerɛeɛ ana ehia nsiyɛsie bi na akɔma nan no mu no kwankyɛn deɛ no boa koma kasa ya koma ne asase pam deɛ na saa asase mmiɛnsa yi entumi nkura Nyankopɔn asɛm agye sɛ wɔ Nyankopɔn sesa no na yɛhunu botaeɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsakyerɛ bɛtumi aba yɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛho bɛtumi ate ɛwɔ asubɔ mu yɛbɛnam Honhom Kronkron tumi so ɛnam yɛn akoma mu nsakyerɛeɛ so ama yɛde pedua nyinara atumi asesa na nsunsuansoɔ ne sɛ yɛn na kyerɛ sɛ yɛfiri Kristo mu Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu ɛti num twemu dunson 2 Corinthians 5:17 enti sɛ wobi wɔ Kristo mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforo nneɛma dada no atwam hwɛ nneɛma nyinaa ayɛ foforo na sɛ ampa sɛ wofiri Kristo mu no sɛ woba Kristo mu a ehia sɛ nsakyerɛeɛ bi ba yɛbrabɔ mu na saa nsakyerɛeɛ yi ɛbɛsi wɔ asubɔ mu na sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie no saa nsakyerɛeɛ a Twerɛ Kronkron no ɛka ho asɛm no ɛbɛnam Nyankopɔn Honhom Kronkron so na ayɛ adwuma ɛwɛsɛ Nyankopɔn Honhom Kronkron no wɔbɛtenetene yɛn awɔ abrabɔ foforo a yɛbɛbɔ mu ɛka no Romanfoɔ nwoma 8:9 Romans 6:4 enti wɔnam wuo mu asubɔ so asie yɛn no sɛdeɛ wɔnam agya no animuonyam so nyane Kristo firi awufuo mu no saa ara na yɛn nso yɛnante nkwa foforo mu enti yɛsubɔ akyire yɛbɛnante nkwa anaa abrabɔ foforo mu na saa berɛ no ɛna ɛbɛbam na edi ho adanseɛ sampa ofiri Kristo edi sɛ obi ba Kristo mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforo nneɛma data no nyinaa atwam hwɛ nneɛma nyinaa ayɛ foforo 2 Corinthians 5:17 sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no ɛsi nsakyerɛeɛ baako ebesi wɔ yɛabrabɔ mu ɛne sɛ yɛde Nyankopɔn asɛm no ɛbɛyɛ adwuma ɛbɛnya nsakyerɛ foforɔ yɛabrabɔ mu ɛnɛ deɛ ɛbɛbɛsia nie bɔne bɛn na sɛ yɛyɔ a yɛnya bɔne fakyɛ da
kopem da wo bewu mama yente ase anuanom ye wo bɔne ahodoɔ mmienu mama yenken kan 1 John 5:16 sɛ wo bi hunu ni nua sɛ ɔyɛ bɔne yenko owu mu a amesre na wonyankopɔn bɛma no enkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne a enko owu mu no bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owu mu ɛno ho deɛ menka sɛ momompa emisa yɛwɔ bɔne ahodoɔ mmienu na wɔtwerɛ kronkron no mu yɛwɔ bɔne a ɛde kɔ owu mu wɔ hɔ ɛne yɛwɔ bɔne a ɛnkɔ owu mu Catholic-foɔ ɛfrɛ no sɛ the venial sin na ɛno na twerɛ kronkron frɛ no sɛ ɛyɛ bɔne a ɛnkɔ owu mu nti bɔne ahodoɔ mmienu na wɔ hɔ bɔne a ɛkɔ owu mu no deɛ ɛnkɔ owu mu na sɛ yɛnnua bi wɔ Kristo mu na wɔyɛ bɔne na bɔne a wɔayɛ ne nkɔ owu mu a Nyankopɔn ne mmara nsɛm wɔde yɛma yɛn ne sɛ yɛmmɔ mpa yɛmma saa nipa no na wonya bɔne fakyɛ na Nyankopɔn ɛma no nkwa nanso sɛ bɔne a nipa no ayɛ no ɛyɛ bɔne a ɛkɔ owu mu a Nyankopɔn kaa sɛ kɔbɔ mpa yɛma wɔni no ɔbɔ saa mpa yɛ no a wɔntie Nyankopɔn fiiw sɛ nipa no bɔne a wɔdie ne yɛ bɔne a ɛkɔ owu mu a Nyankopɔn kaa sɛ yɛnkɔbɔ mpa yɛma no nsɔre foforɔ mu no onipa no a yɛba bɛkum no ɛsane bɔne kɛseɛ bi a wɔdie no yɛbɔ mpa yɛma saa nipa no afoforɔ bɛka sɛ wɔafiri sɛ yɛyɛ mmɔborɔhunufoɔ ntira afiri sɛ yɛwɔ abadaeɛ ntira daabi saa kwan yi so no wonyɛ mmɔborɔhunufoɔ na mmom wɔyɛ asoɔdenefoɔ wommu Nyankopɔn ade ntira afiri sɛ Nyankopɔn sɛ mɔmmɔ mpa yɛma no sɛ bɔne a wɔdie no yɛ bɔne yɛkɔ owuo mu a yɛnyɛ nyansafoɔ nsene Nyankopɔn ɔsɛ mmɔ mpa yɛma no a mmɔ mpa yɛma no yɛsɛtie ma Nyankopɔn sɛ bɔne no kɔ owuo mu a Nyankopɔn mfa nkyɛ saa nipa no wɔte saa no yɛpam wɔn mo firi asafo no mu arunti no koro asafo no mu yɛwɔ pam wɔ mu bama yɛnkenkan Tete nwoma atimi yɛnsa nkyɛmu du Titus 3:10 wonipa wɔde mpaapae mu ba wakasa kyerɛ no prɛko ne nimpire no pa no yɛwɔ pam bi wɔ hɔ a Nyankopɔn kora betumi apo ebia nipa no ayɛ adeɛ wama na kwenya baako watu ne fuwantie wasu anya hwe wabɛsesa wasia yɛ bio wasia ma na kwenya nimpire no suo wotumi kora po no yɛne sɛ ne mmara no te wɔ no kora safo ne mu bamotwo menka sɛ me yɛ kronkron se ne obiara dabi nipa deɛ obiara yɛ mfomsoɔ nipa bia yɛ mfomsoɔ na afei sɛ bɔne no anamfomsoɔ no a woyɛ no wayɛ baako wayɛ mmienu ɛwɔ sɛ wugyae eni kwan sɛ wotoa so saa nti wotoa so deɛ ne yɛbɛpam asafo yi mu no yɛtu nkurɔfoɔ sɛn yɛpam mpanimpo asɔre mpanimfoɔ asɔfoɔ wɔ asafo no mu mpo a wɔn mfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma na bɔne na wɔbɛdi yɛpam wɔn no firi asafo no mu sɛ bɔne a wɔyɛ no yɛ bɔne yɛ kɔ owuo mu a yɛpam wɔn no firi asafo no mu nti na yɛba abɛsua nti bɔne bɛn ne kɔ owuo mu no bɔne bɛn na yɛ bɔne a sɛ woboa payo bi a yɛbɛpam yɛ no firi Nyankopɔn asafo no mu sɛdeɛ bɛyɛ afoforɔ ho ngu fii ɛnuanom sɛdeɛ medi nkan ka kyerɛ mo kane no deɛ mɛtifi me na naba nkyɛn ni wokɔdwom na akɔtɔ ntoosi kɛntɛn ma ɛfisɛ saa berɛ no yɛ ɛnoa aduane tɔn nti yɛkɔtɔn ntoosi ne ba ntoosi kɛntɛn baako no ɔyiyi ɔsɛ deɛ apɔ no yifiri deɛ mporɔyɛ no mu ɛfisɛ wɔnyiyi ne ntɛm a porɔyɛ no bɛma deɛ ɛde no nso ayɛ mmara porɔ saa na teɛ wɔ asafo no mu saa asafo no mu no yɛnsi nnipa yi kwan ne yɛfoa wɔn a wɔdi bɔne yi so a ɛkanka bɔne a wɔn mu die ne yɛ bɔne yɛ kɔ wu ma na sɛ bɔne a ɛwerɛ mu a asafo ma foforɔ no nso bɛsɛe wɔn bɛfiri so sɛ ɛnyɛ hwe ɛna no koraa wɔkɔdi bɔne sɛ obi anka ho yɛ mpamo no ntima mesumi nkɔ yɛ bi ɛnuanom yɛdi kan yɛsua ma moanya mo ho nteaseɛ nti saa no wotoa w'adwene wie na so bɛba asafo yi mu bi a woba abɛyɛ deɛ Twerɛ Kronkron ne pɛ ɛnyɛ de wɔ nipa bi pɛ ɛnyɛ nipa mmara nsɛm so ne yɛbɛdi na asafo mu deɛ Nyankopɔn pɛ ne yɛbɛdi so
adeɛ ne nya ni kwan se yɛfoa so nti de mepɛ meka ne sɛ asafo ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu no ɛnyɛ saa na teɛ. Kukonsintihin mo kahit gumagawa na ng mali, milyonaryo kasi kukonsintihin mo, masama epekto nun. Nti sɛdeɛ bɛyɛ nipadua no aka ne ho ni enwufo anaasɛ dɛm biara ma ho no mmara nsɛm a Onyankopɔn ahye sɛ yɛmmoa wɔn a wɔmmere no yɛnkenka no Romanfoɔ nwoma eti baako ntwam aduonu mmiɛnsa Romans 1:32 na wɔnim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yie sɛ owuo na ɛsɛ wɔn a wɔyɛ saa no meyi deɛ nanso nyɛ yɛ enko ara na wɔyɛ na mmom wɔpene wɔn a wɔyɛ saa de no so bi no so ɛnso de wɔn mfiri Nyankopɔn wɔn mofoa bɔne a wɔn asafo mma no di so na ɛnyɛ yɛnko na wɔyɛ wɔpene ade bɔne a abɔnefoɔ no yɛ no bi ɔmama ho kwan na ɔmo nso yɛ bi nti wampamu nipa bɔnefoɔ no amfiri asafo no mu a esusanso bɔne nko a na ɛbɛba deɛ ɛbɛba ne sɛ deɛ aka ɔmo nya bɔnefoɔ nyinaa nso bɛsɛe ɛfiri sɛ wɔn mu kora wɔbɛsɛe ɛfiri sɛ ɔmo yɛ no wɔmpamu wɔn sɛ wampamu wɔ bi a wampamu ɔbɔnefoɔ no a ɛnna na wɔn nso yɛ bi asafo no ma bɛka sɛ ɔwɔ nso yɛ bi nti a wɔntumi mpamu saa nipa no sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Romanfoɔ nwoma no mu na ti mmienu ankyɛmu aduasa mmienu Romans 2:23 wa wohoahoa ho mmara mu no ɛnyɛ nam na wonam mmara to so de Nyankopɔn anim twitwiri fam nkwaseɛ futufoɔ nkokoa kyerɛkyerɛfoɔ sɛ wadɔre wɔ nimdeɛ ne nokora a ɛwɔ mmara no mu a pe wa wo kyerɛkyerɛ wɔ bie no wɔn kyerɛkyerɛ wɔ ho wa wo kyerɛkyerɛ sɛ wɔn wia deɛ no wo wia asɔre fie nneɛma wa wo tiri ohoni no na wo fuma asɔre fie nneɛma yi wa wo sɛ wɔn nsɛe awadeɛ no ɛna wo sɛe awadeɛ Romans 2:20-22 wɔn yɛ wɔ asɔfo bi no hɔ no mu a wɔn mo kyerɛkyerɛ sɛ adwamammɔ nyɛ na so wɔn koro yɛ na ɛbɔ adwaman wo kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ mmɔkorɔ no na so ne kurɔfo tatwa mmɔ wɔ di kan nti yɛn ne foa asɔmo foa bɔne so a wɔyɛ yɛn ti asafo no ntumi mpam wɔ na asafo ma sɛ ɔmo nso di bɔne no bi wɔ sum ase ɔma yɛn kenkan 1 Corinthians 5:13 asɛ na wɔn a wɔmfra mu mu no Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn buyi di wɔyɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mu mu enti ɛwɔ sɛ yɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mu yɛn ne botaeɛ nti a yɛwɔ ɔpam ho no menim sɛ nsɔre foforɔ ma mpam wɔ na asafo ma a mudi bɔne deɛ a ɔma nkyerɛkyerɛ nsɔre ne bɔ na gye ne nsɔre no yɛpam wɔ mo yɛ san so gye wɔn no ɛba asafo no mu bio ɛyɛfoɔ nso saa so obi di bɔne ne yɛpam no a mopam no firi ɔma asafo no mu na sɛ yɛpɛ sɛ nipa no pɛ sɛ ɔsan ba bio a na ɔma asen abɔ no asu foforɔ a wɔmfa ne sɛ asubɔ foforɔ Twerɛ Kronkron ni asubɔ foforɔ ana yɛmmɔ wɔ asu ɛwɔ no kora asafo no mu nwie nsa mɛbɔ foforɔ bio nsa ma mɛdwo onipa wadi bɔne a ɛwerɛm no yɛntumi nsa mmɔ na asu bio ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛbɛsua yeinom nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛyɛ ahwe yɛ anuanom ɛbɛpɛ sɛ mɔba asafo yi mu bi a mohwɛ mo ho so yie wogye Nyankopɔn asɛm no wie na wobɔ asu a Nyankopɔn asɛm a wateɛ nyinara wode bɛbɔ bra wode ba bɛyɛ adwuma nti mesrɛ mo adamu ntie ne yie wɔma yɛnkenkan Mateo nwoma no ɛti 12:32 mama yɛntie Matthew 12:32 na deɛ ɔbɛkasa atia wɔ nipa ba no wɔde bɛkyɛ no na deɛ ɔbɛkasa atia Honhom Kronkron deɛ wɔremfa nkyɛ no wiase ha ne wiase a ɛreba no mu na deɛ ɔbɛka abususɛm atia Honhom Kronkron no deɛ na Mark 3:29 na mmom deɛ ɔbɛka abususɛm atia Honhom Kronkron no deɛ ɔrenya fakyɛ da na daa fɔbuo da ne so anuanom monhwɛ nsɛm yi nhyɛ ne nso adan na nsɔre foforɔ mpam wɔ n'asafo mma kyerɛ sɛ wɔn mu asɔre ma ne mfa nkyerɛkyerɛ nyɛ adwuma kora yɛ ma sɔfoɔ no deɛ wɔ kɔlɛhye no deɛ hia ne sɛ wɔayie
na so Twerɛ Kronkron mu no kasa akekew wa no kasa to me de wo kɔbɔ nsɛm gyamu wo boa paka bususɛm tia Honhom Kronkron no Nyankopɔn sɛ wo nya bɔne fakyɛ da wo wiase ha ni wiase a ɛrebɛba no mu ɛwɔ Twerɛ Kronkron bia Matthew 12:32 sɛ wo Nyankopɔn ho suro a wo bɛtrɛtrɛ nipa saa Nyankopɔn nsɛm yi no wo mo ankwankɔ ni bɔne sɛ wo dɔ wo nyɔnko nipa akra a wo sɛ wo kyerɛkyerɛ wɔn pɛpɛpɛ ɛna maakoro ngoma no mu nso ɛsɛ deɛ ɔbɛka bususɛm atia Honhom Kronkron no deɛ ɔrenya fakyɛ da na da afɔbuo da ne so Mark 3:29 nti mama yɛ hwehwɛ mu ɛ bɔne foforɔ bɛn ne tia Honhom Kronkron no bɔne etia Honhom Kronkron mu baako yɛ bususɛm ka sɛ ɔbɛka bususɛm atia Honhom Kronkron no sɛ wobɛka bususɛm atia Honhom Kronkron no woka bususɛm tia Honhom Kronkron no a wonya bɔne fakyɛ da de kɔpem da wobɛwu na da afɔbuo saa da wo so kapampanga no kasa mu no sɛ woka bususɛm atia Honhom Kronkron no Vesaya no kasa mu nso ɛno sɛ kasa woka bususɛm atia Honhom Kronkron no woka abususɛm atia Nyankopɔn Honhom Kronkron no ɛyɛ bɔne a ɛwrɛm ɛyɛ bɔne a ɛkɔ owuo mu bɔma yɛ hwehwɛ mu ɛ ɛne Honhom Kronkron no nkyerɛkyerɛ bi ne de yɛ wɔ he a sɛ woboa pa busu a wonya bɔne fakyɛ da yi ɛbrɛ sɛ yɛwɔ bi mu hɔ no mu a ɛtɔ da a wɔyɛ bɔne nanso yɛ no ɔmo nim anaasɛ bi ɔmo nte nneɛma bi yɛ sɛ na mo ɔmo yɛ saa bɔne no yɛwɔ nua bi ɔyɛ China ni na ɔte nyame asɛm wante ase yɛbrɛ sɛ ɔyɛ China ni nti wɔnte kasa a yɛka no nti ɔyɛ bɔne bi na etire yɛ wɔte ase no wɔsui ɔka sɛ na menim ante ase yɛde kyerɛ no ɛbrɛ sɛ wante ase na wɔnim nso na mbom sɛ wonim wate ase wonim sɛ nyɛ na woboa pa na woyɛ a Nyankopɔn fa nkyɛ wo da yɛn ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛfiri Honhom Kronkron no na sɛ woyɛ bɔne tia Honhom Kronkron no a Nyankopɔn fa nkyɛ wo da bɔma yɛn kenkan Acts 15:19 asomafo nyimati dunum temu dunkron enti maasema me wɔ mɛka ne sɛ wɔn ha wɔn a wɔfiri amanaman no mu adane aba Nyankopɔn nkyɛn no na wɔn twere nkɔma wɔn sɛ wɔnyi wɔn ho mfiri abosom afidie ne adwamammɔ ne ɛmo a wɔnhwie wɔn mogya anguo na wɔwuiɛ ne mogya ho na ɛsɔ Honhom Kronkron ne yɛn ani sɛ wɔmfa adesua bi ntomosoɔ gye deɛ ahia yi ara ɛne verse 29 sɛ munyi mo ho mfiri nam a wɔkuma ma bosom ne mogya ne ɛmo a wɔnhwie wɔn mogya anguo na wɔwuiɛ ne adwamammɔ mu ɛno na sɛ moyi mo ho firi ho a ɛyɛ ɛnsi mu yie nti ɔsomafoɔ Yakobo ɛka nneɛma 9 ho asɛm babatɔ yɛnya de ne sɛ yɛbɛka nneɛma 9 pɛ Acts 15 asana Acts 15 verse 28 na so Honhom Kronkron ne yɛ n'ani sɛ wɔmfa adesua bi ntomosoɔ gye ehia ara ɛnɛma bɛn saa nneɛma ehia na nneɛma bɛn a ɛwɔ sɛ yɛde to wɔ nua bi so na yɛkyiri wɔn ɛne sɛ munyi mo ho mfiri nam a wɔkuma ma bosom ho ɛno ne adeɛ di kan yɛtɔ so mmienu munyi mo ho mfiri mogyadiɛ mu yɛtɔ so mmiɛnsa munyi mo ho mfiri aboa a wɔwuiɛ ne wɔntwa ne mene aboa funu mamɔre yɛtɔ so nan ne adwamammɔ yɛnom ne Honhom Kronkron no mmara ahodoɔ 9 a wɔde akɔma asafo no yɛn ne mmara asomafoɔ no ɛhyɛ no kentene ɔse yɛmfa adesua biara ntom so ne bom gye hia yi ko prɛko na mo nya akyiwadeɛ mɔnkɔ nya akyiwadeɛ sɛsɛ nya akyiwadeɛ suhuri nya akyiwadeɛ abebew nya akyiwadeɛ kɔtɔ nya akyiwadeɛ Israelfoɔ no abrɛso na yɛ akyiwadeɛ Kristofoɔ mu na nya akyiwadeɛ Israelfoɔ no abrɛso Mose no abrɛso na ɛyɛ akyiwadeɛ aboa wɔn ho ni ɔwura no ɔmo ne hono wɔn ho no wotumi nwe sɛnsum nam a eni ne ho hono no wotumi nwe
nti wontumi wi pitire sɛ ne ho atoro wontumi wi adwene ne ho ni enworan enoma bebre no na ye chiwade wa Mose no mabrɛ so na so Kristofo abrɛ no so de asomafo ne sɛ yɛre mfa de so akɛsie biara ntomo so gye de ehia yi ara ɛne sɛ munyi mo ho mfiri nti yɛse yi ho firi mu a wobɛkyiri de nam a wakuma ma bosom ne mogya ne emo a wanhwe won mogya nwuo na wowu ye ne adwamammom anuan mesra mo wada muntie Yankopɔn mo wɔ ne na homobro mɛbɔ me homode ne biara so mbɛte saa no magina senti mesra wada wo ye biribi agyan na tie ne yie dedi kan wo ka bususɛm tie Honhom Kronkron na Yankopɔn fa wo bɔne nkyɛ wo da na ɔde yawu yeyi wo kasa ne firi mu anoma na ye ka ho ne ye ne yoye dedi kan enama ye de abɔ afɔde ama abosoma bo afunu mɛre nama ye de abɔ afɔde ama abosoma ni moja meni ena adwamammɔ enuanom ye kasa abosomo a ye de ba ade e wo Twerɛ Kronkron mu sɛ aduane no ye de ba afɔde ye ma abosom bi a eye twuwade ye sɛ wo bedi bi adeɛ ne ya bosom besra mu adamu ntie enyom etio ha dunum enchemu nan kopom wotwe Psalms 115 verses 4 to 8 one ahoni ya dwetɛ ne sika inipa nsa no adwuma wɔwano na wankasa wɔwani na wɔhunu adeɛ wɔwansa na wɔnte asɛm wɔwɔhwene na wɔntihwa verse 7 one ensa one fan kade one nan one fan nante na one fa one emenewa enkasa verse 8 one waye one te say one ara obiara wode ne ho to one suo no ano ba yung tinatawag na mga Diyos-Diyusan? Enuanom Twerɛ Kronkron no kyerɛ yɛn de yɛfrɛ ne sɛ bosom kapampangan kasam ne yɛ idolos I say wɔn ahoni yɛ dwetɛ ne sika inipa ensa no adwuma yɛwɔ ebi wɔ hɔ no mu a yɛde dua enso sene bi and then put the na bosma ba no nyinaa tie the plastic ne fiberglass and ayo ebirum de ye statue e de sika kokko ne dwetɛ dura ho eye ni pansa no adwuma mesra mu ada o ma ye nti Isaiah 44 verse 13 ase duadwumfo yere homa mu o de pensere sensen ho o de adwene die ye na wo de compass sensen ho na waye no obarema ensa so onipa ho ofeso se entena edan mu obi kubu twiniduro ana woyi duabo ana odum wo kwaye mu enuye mu manu nyini mano ote senuro na osuo manu nyini yeah, to us, verse 15. Na ayewajama winipa ofabito osobito pano ebinso odeye onyame sore no ode sene ohoni kutono verse 16 na wayenu nyame na wosom no ode asene ohoni huhuo ode wogya fa na fa nso na otopano otonamre oteso namdime otu wogya no enso na wose riye me ho aya mehye mahunu ogya nakita ang apoy at ang labis niyaon ay ginagawa niyang Diyos sa makatwid bagay kanya 17 na nkaya no ode ye onyame ni ohoni okoto no sore no bone mpaye na wose jeme menyame newo
o nagsisigunitan Verse 18. Wanim na wani hunu na wasram wanani so na wahunu adie ne wana dwene so na wante ase. Ang tinutukoy pa lang Diyos-Diyosan, ginagawa sa Enuanom huni merong kahoy. abosom ye ka ho asem no Ng kahoy ye di dua kobre roba en Israel iyon ang pinakamatitibay na kahoy. kapintani na duadwumfuo wayere homa mu okobu twiniduro enua na adine wo Israel ne twiniduro ana se diabo ana wodum sa pele dia adine abisa wo di dia nya adine te se du fochie ΕΚΟSO ne wo ni wan nche besai ana mmere Yung matitigas na kahoy. nti wo mu yi nnua adine na ye dia sene ohoni huhu na dia sene bosom Ng anyo ng isang tao. Tapos, ano ne ade a woyo patiraan, nananalangin. wo mu sene no wonipa enseso wonipa ho afeso owia no wasen akwa akokoto no abompa ya asere no owia wasen asom no na waka akire dua no ode no aye ne nyame no se Hindi ko nasasabihin me nyame ne wo geme alam nyo na yan. Baka sabihin nyo, inaatake ko pa. eni ano me nka nkire mo na waye sa me ka ho asem bi munim wo no dada ma hwe ma ba ka se me tutu ahye nkrofo bi so na se me kae mo ha kan ka fu onyum kadla fu onyum mu aya omo ye nhemu tentene wo mo to wo ne fa ne passion wo mo nyum no wo twa yem na nyum no se mon kai hunu se wa twa no wo twa nsam no mu se Papalaman ang poong Diyos nga lamang. na Awurade Nyankopɔn twedi yampon enkuto na kotono ngapa asomono ayani anado Gabit araw. Kung ang Biblia pag-uusapan, kasi ang pasyon kinopya sa Biblia yan eh. Ni Padre Arianom, Pilapil. ye impomu nsɛm firi Twerɛ Kronkron mu Roman sɔfoɔ Mariano Pilapi ɛna wɔtwerɛ firi Twerɛ Kronkron mu wɔtwerɛ no sɛ anwe nsɛm ɛna sɛ Catholic-foɔ di wɔn Holy Week na ɛno no wɔn toɔ na sɛ ni wɔtwerɛ no wɔn nnwom no mu no sɛ wɔbɛte aseɛ yi ɔse monka ehunu sɛ wɔatwerɛ no twerɛ nsɛm no ma Twerɛ Kronkron no mu sɛ Onyankopɔn twedi yampon enkuto na yankuto no na wɔn nko na yɛnsom no awia ne anadwo na sɛ wɔkɔkoto dua ne boa Kasi ang Diyos lang ang dapat luhuran eh. ɛnna wode no ayɛ wo nyame Tawag doon sa Biblia, ɛfiri sɛ Onyankopɔn pɛ na ɛwɔ sɛ yɛkoto no wo ɛnti na Twerɛ Kronkron no frɛ ne sɛ abosonsom no Twerɛ Kronkron frɛ ne sɛ abosonsom na abosonsom yɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ mama yɛnkenkan 1 Peter 4:3 yɛn asetena bere a atwa mu no yɛsaa bere yɛ de amanamamufoɔ no pɛ sɛ yɛnante yɛ ahohwie akɔnnɔ nsaboro agobɔne didimiyɛ ne abosomsom a wɔkyire mu suklam po yan. Yung luhuran mo yan, Onyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wɔbɛkoto saa ahoni huhuo yi na wɔbɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn ebinom mpo kora sɛ yii ano because wɔnyɛ som ne yɛsom wɔ no sɛdeɛ Catholic asɔfoɔ ne kan wɔn na ka kyerɛ wɔ sɛ wɔn nsom abosom wɔsan so bɔ mpaeɛ kora kyerɛ ahoni huhuo no wɔn so o yasene saa no bɛyɛ bɔbɔ asɔre dɛm hɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ nkaebɔ te sɛ nea wodi wɔ buo ma wɔ awofoɔ wode yɛmfa ne yɛnye ntum sɛ nea mɔka no yɛ nokorɛ sɛ wode asene saa deɛ ne sɛ wode wɔ buo ma wɔ wo maame a wodi wɔ buo ma no no wokoto no wobu nkotodwe wɔ n'anim bɔ mpaeɛ kyerɛ no wo maame mfa ne sɛ wo maame watwa ne ho mfiri de abɔ wo dɛm de ɛka wo maame na wo maame mfiri no ɛbɔ hɔ no wode kɛndere ne ɛyɛ nhwire kɔgugu aseɛ owie ase akɔkoto no yɛn yɛ obuo nyɛ obuo yɛn buru wɔ buo so yɛn yɛ ɔsom ɛfiri sɛ wode wɔ buo ma wɔ awofo a womfa no ma bɔbɔ afadeɛ nkogu wɔ mo naase nkotokoto wɔn mo ɛnsom wɔn ɛnyɛ wɔ buo bi ɛyɛ ɔsom yɛyɛ abosomsom ɔma yɛn kenkan Romans 1:25
Every say was a saying Yankopon no crano je atro. Na wasore suma body yesine oba adiya wishano dano. Amen. And I told dear when Yankopon winning. And until your friend say, a ya bosom sumwa with chire, said the Paul was seeing. Yena brabo, yena sandatina break, yes, I bray, the Yamanamamu for one pen, say a nante a hoshi, a cono, as a bro, a go bonnet, the mienia bosom summa with chire, a chua dear when Yankopon winning. Wosuma bosom na ye when Yankopon with chua dear. Every second, somewhere you didn't kind and tempano, I say. Isaiah 40, Romans 1:25. Everything was a sign, Yankopon, no cannot j at all. Now was also my body, yes, no, or bad, dear. We should not down. Did your woman pay a kutukutuano, or your body and also your body? Mobile pay no marry, must no marry statue. We are cotton and nurse. Maria, or your body and also your body. And fat home. Hindu four bumpire trend and tree. Then chill or your body and also your body. Nasa who some a body and one. Nasa no body and a woosum no ye are true yummy. Eya true dear, a chua dear, a yabosmusuma with Tireminianum. Say, Obam paye. Na wokoto na enye oba ade no na wo bekoto no a na so oba ade ne ye wonyankopon na wokokoto dia na se buo bi a wokokoto abode bi ye ene ye ya abosonsom ye chuwade wonyankopon anim se wo besom abode no ase ne oba ade no ya friend se abosonsom dia na ya abosom abosom ye nipa nsa no adwuma adwini di ahodoɔ edidua ne aboɔ kɔbre ayo yasere no wɔ nipa nsa so nipa ho ofeso ewie yasisi dan kakraka de wɔn akɔ akogum ɛna mo wɔ cathedrals anaasa hyiadan ya kakraka ɔmo aboa wɔn no ma no agum nkurɔfo nya baabi na de aboɔ ne nua akɔ akogum sɛ wɔn nyame eye chuwade wanyankopon ma bu mfume Twerɛ Kronkron na eka saa ne omeyi obabɔ mpa ya kyerɛ saa ne meyi akoto saa ne meyi ye nyankopon chuwade nti sɛ aduane no ye de aba afɔde ama bosom a eye chuwade eye Honhom Kronkron wa chuwade eni kwan sɛ yedie ntoma amokɔ afahye no abosom ni ane na mokodie amamu ni bi eye chuwade se ye bedi nuane ye de aba afode ama bosom a kristofo woni hu kwan se wodi sa nuane ne bi anye chuwade se sa nuane ne ye bedi o enama ye chuwade wa Israel fo abrase koto prekonam monko ne abebi o no enye chuwade e betumi awe ni nyina bi na mmom se aduane no ananam no ye de aba afode ama bosom de ni bi eye chuwade to say Buddha oye nipa oya abode onye oba ade Buddha fuo etada wo mu di nuane ba afode ma Buddha statue na mpre pini nuane dodo no mo de ba afode ma Buddha ne ye nuane nkuruwa wanu se nuane nkuruwa no eye gina ho ma yedi efisete se sika Mama yankenkan 1 Corinthians 8 verse 7 Corinthians 4 medicate wa twinche mu so na so saa ni mudie ni nipa nyina mu enti ebinom de wadere a wadere wa abosomosom ho besi na no di ne se abosom afore bode na nam se wona honim ye mmerenti efi kano efi aka honi no ebe ma honi no mpo agufi abosomosom pamoto abosomosom eye de kase woni pa brabo ma se nipa betumi ase wokra betumi akumu honhom betumi akumu wa honim sɛdeɛ Paul osie no
na so saa ne medie ne nipa nyinam enti ebinom de wodra wa abosomsom ho besin na no di ne se abosoma for bode ebinom bisa me se brother Eli Soriano achiwade esa bewe sukɔ ana se saa nam yi anya bachiwade okoto ne China to bet na ba no abawe e se nam no ye de aba afode ama buda na bosom bi enibi ebekum wo honim achiwade ye bɔne ɛtia honhom kronkron so bedi ne de aba afode ma bosom fato ho omo de enam bi aba afode ma bosom ma nkodi anate se hompie kona koto bi wo dwom na ba no awe se enuanom ba ko ne de na ba afode ma bosom mpamoto aba beda ne achiwade ewo Nyankopɔn ni kaya ang Kristiyano binawalang ne wodi no achiwade ma ho ebegu hu finti ya Kristofo ni aduane de aba afode ma abosom ye den aturo nyame ye ni wal mu duane ye no ya aturo nyame Diosan watagalo kasemu ye no ya aturo nyame ene bi eta o an kabayo han ye nya ponko papa Diosan aturo nyame eni kwan se nipa som won dua na se bo roba mamon koto won kadle ka sore dem die hwa ayemu ma kadle ke fo som kerubim omo som abofo ahodoɔ obohunu kadle ke fo statue ahodoɔ omo som abofo ahodoɔ Nyankopɔn achiwade se wo be koto obofo okra impo abofo okra ni kwan se ye som won abofo ya abode ka Yohani okokoto obofo ni si no kwan mama yenken kan Revelation 22 verse 8 di se metie de ni menu ntemu watwe na me Yohani ne de wo hunu ennyoma yi na woteye na meteye na me hunu ye no mehwe ya sesa mere koto asore obofo a okyerɛ me saa nnyoma yi nan ase verse 9 na waka kyerɛ me se hwɛ enya saa me yawuni anom adiifo ne wona wokura nwoma yi mu nsɛm ne mu awura kwaa koto sɔre wo Nyankopɔn ayaw nung anghel lumuhod sa kanya si hwɛbɔfoɔ no wosi Yohane kwan wa ma no kwan ma no wankoto no ɔse ma nya saa hwɛ na wanya saa beta na sumusunod sa utos meye sumamba ka sa Diyos ang sasambahin lang adiifo ne wona wokura nwoma yi mu nsɛm ne mu awura kwaa me so me ya akoa ang Diyos koto wo Nyankopɔn Onyankopɔn koto ene wose ye koto no sɔre ne so onya atro nyame mo hwɛ kadlekefo nkasa nyomo wo mo atwere so mo san so nyinyi mfa nya adwuma mo ngoma wo na mo twede na mo ngoma no ka kadlekefo ngoma na mo se de baade ɔse mo nka ehunu se watwe no twere nsɛm no mu sɛ Awurade wo Nyankopɔn nkoto na koto no Awurade wo Nyankopɔn nkoto na koto no na sumu no awiane anadwo ti o karlakafo mu ngoma wa monyum awose Awurade wo Nyankopɔn nkoto na koto na mokoto nuane abo da biara mo so ye nipa Maria ye nipa Nyankopɔn karlakafo bi no keka so ewu bu Maria bomfia die ebu Maria bomfia me di obu ma Maria afi se wo Nyankopɔn no waka se eni kwan se yakoto abode Maria wa ya abode ya bono Maria ya di obu woni ani die kase ma no na so yankoto ya nsum Maria na so yankoto ne ya nsum Maria na kase ya munu ana da bi yebu no ya je Maria di Maria no wan kase mu pos koto sore wo Nyankopɔn Maria wa mahu kwa mo biara nkoto no bra no wate asasi so obiara mompa ya nkyerɛ Maria obiara nkokoto Maria ni ma mompa ya kyerɛ kwa kaso mafo no humpo ama wo bompa ye yanken kan adanse no Acts chapter 1 verse 13 asomafo nyumati ba ko nkyɛ mudum yensa na woduru hɔ no wɔkɔ abansoro dan mu ɛhɔ na Petro ne Yohane ne Yakobo ne Andrea Filipo ne Toma Bartholomew ne Matthew Alfio ba Yakobo ne Simon Selote ne Yakobo ne Niatiye na yenum nyinaa de yakomakro kura mpaibɔ mu ara wone ema no ne Maria Yesu ne na
nini nuanom anuanom mote Maria mpo bompa yesre we Nyankopɔn asomafo na ebra no mo nyina bompa ye no wo mo nyina de akomakro wa ne ma no Mary Magdalene aye Cleophas yere ne Cleophas yere Maria ene Maria Yesu nna Yesu maame omni asomafo nyina bo mu bompa ye osomafo biara bompa ya nkyere no Mary na so ne ya bompa ya kyerɛ Maria nye Nyankopɔn bonfa obu asa Maria man emfa no Maria nso sum wo Nyankopɔn koto no na de na wo bompa ya kyerɛ no Maria mpo wo Yesu kro bompa ye srɛ no na de na wo srɛ Maria amnya Maria na wo basum no sum dia Maria wo no ne Kristo na ene omo asne Maria ede na yo atro nyame no wo mo sum no eye Nyankopɔn atwa Ng Diyos-Diyosan na naimbento ng tao. Sa Bombay, ang Diyos-Diyosan nila, mga... Na, wana free India, wamu nyame yan asuno, aturo nyame, na nchie, awo, anapo diya kusiye kraba baka wundi ya fosu kusiye, kamo adwene sa nkuwa diya, ane ya sumo wa asuno na nchie ni nkura, yermu nyina Nyankopɔn wachiwa diye. Enti aduane no se de abo afode ama bosomo a mesre ohwe ne wadi bi Nyankopɔn wachiwade ebekum wa honim se aduane no yamfa ma afode ama no kore Nyankopɔn na wodi bi ebekum wa honim efato nkramofuo aduane ye de ba afode ma omunyame ye frene sa Allah amoto bi dada wo ka tena se nkramofuo ne Kristofo nyina so nyame ba ko boa asono nkramofuo nyame na sono Kristofo Nyankopɔn me ma mote ya semen meto nhye moso me kira moso nso ne ye da nkramofuo nyame na Kristofo Nyankopɔn tem afofo giri se wo yi na yeso Nyankopɔn ba ko o ye nyina nyame ba ko ya na yeso no mpamo kyenya no kura da ya wa nyame bebre no na nipa bobbo wo mutim de ya bawiase yankenkan Galatians 4 verse 8 Nanso ebra munnim wo Nyankopɔn no mosum wona wonsumu wonya nyame no sankoa sɛde on tene Paul ka Tete Kristofo no ebra na munnim wo Nyankopɔn no mosum wona wonsumu wonya nyame mosum wona wonsumu wonya nyame no sankoa yerema ya bosum omunya no kore Nyankopɔn oko Yalan Avenue me kai nyonko bia me bone ho bosia me sa no sa me yodwade ni ntime ko bobosia wo Hindu ni bi nkan o yodwade ni na naka krachiri no be ye nfie na nfie nu machi no na manager ni hunu se me bobosia me tia ne ntemu nti no ofre me ma me ba na wa fese wo ma me koi na me bisa no se ade nti a wo fre ma no pe yaba wo fese enti obisa me so pani so re ropas me ba obosia 10 million na What do you mame isi ho keke? Malaki na nung araw yung 10 million. Manage. Sabi na 10 million na so. 1980. 10 million yesika ketuwa eno ode sabo siya na bo mi. Diname sumi ye gadini. Be wo bo sa me yo sempakeni na so me ye adwuma na manyesika de atode ehia me. Kada be me nko kan kire ni anu so mo afode ma me rabi. Astafune se ka astafune kwala hye nyame na medie. Aya asafune dia ntime ye madwuma de tode me hia me. Eti me kwa na odi bofa ne kiwi. O ma me bi. Ka so eye mame. Enti me bisa ne se wura, ame misa obere bi bisa me hunu mfoni ne kasie bi na bone dan mu. Ne kasi asu. Ana ya so kane sisi nchen. Me bisa ne se na hwan ni. O se Nyankopɔn. So dey. O se hwan? O se Nyankopɔn. Onyame ni na me bisa no ase ane. O se ne din di sin. Ne nyame ne din di sin. SRI-LANKA. Menim se ma bo akwa kire dia. Afane sin. Ne nyame no din no. Ama se Onyame ni na moso no se February boss me da me ko India kwa AKƆSO no sa nyame no na me bisa no se nipa wote ase no se an wote ase me nyame no no na me ka o kire me ho se na
Berebi sa we ase almost so nipa wate ase omu ye eno ne ade ebinom ye enuanom de mepa kire nyina ne se inipa awo mo ankasa nyame bebre enkramofuo nyame efra no Allah afemo ma ya hwehwe mu we Allah onu kruya ne nyankopon no wo Twerɛ Kronkron mu ana yemisa de Quran no ka yakenkan kramofuo Quran no oma yakenkan Quran no Surah 112 verses 1 to 4 yakenkan kramofuo ngoma eredi kramofuo Quran no si Daniel wa mo say wonyankopon ye baako onunkuto na wo ho wonyankopon te aseda no wo ye pe wonyankopon obiara ngono na wonyankopon enwo na obiara ni wo wote se no eni nkramofuo nyame no onwo nkramofuo kokora no se nyankopon obiara ntume ngono no kora obiara ntume ngo nyankopon woto aso mo se nyankopon ntume ngo nkramofuo se omo nyame no ntume ngo nti nkramofuo nyame ne yes no nkufiri akristofuo nyankopon every say akristofuo nyankopon wawo Awurade Yesu Kristo mama yankenkan enyometi mienu nchemu nson Psalms 2 verse 7 na meka no de Awurade ya hye no Awurade ya sem se meba ne wo ene na ma wo nyankopon ase wawo enso nkramofo ne so wonwo yinti so nkramofo ne nyame Awurade Yesu Kristo ho asem ne ye kan yu Psalms 2:7 ose na me de meka no de Awurade ya hye no Awurade asem se meba ne wo menna ma wo wonne mene manalo asafo no sofo wo gwagwadi agi ya chinye omo se nyankopon ba de ne wawo Maria na wo ye firi se mema mo na me ka je sofo ne se wo sofo wabon papa wa adwiri mu no wo firi se manko na ewo me boa ene wabon mpo honhom fam honam fam yawo nini berema awo mutume wo ba kuni mama yankenkan apomo ponko mu awo ho asem apomo ponko berema no nini no na efafuru awo apomo ponko ma enfafuru na bom emerema no na efafuru na wo mo wo awo mo say ye efri abaka nsumnam ayensisie na so abansumnam asansumnam nko ade berema no na ewo mo hwe ye frani sea horse pumu ponko ayesumnam otese ponko berema no na fafuru wo ma ye mfam firi ni nto mo mo hwe no mo behunu se de pumu ponko se wo Ayan. Ang nagbubuntis yung seahorse, yung lalaki, hindi yung babae. Pumupongko no berema no na ewo enya ba no nti nya de sa berema na se nini so betumi awo na se pumupongko berema atumi awo a wenyankopon no wontumi ngo wenyankopon na wo Kristo efreviti asende na Twerɛ Kronkron ne kan Greek ngoma ni mu no John 1:18 Atu obi hunu wenyankopon pen nyankopon na wo no kro no a wotwe agya no kukum Greek kasa mu ya se nyankopon na wo no kro no a wotwe agya no kukum sa nyankopon kro no a ya wo no ne Kristo agya nyankopon na wo no as a Church of Christ asafo no manalo asafo ntime nyintum se di wo Kristo no aye nyankopon de Maria wo ye ne honam dia de wagya nyankopon wo ye Kristo honhom ni pedua mama yankenkan John 1:18 John 1 verse 14 na se na asam no beye honam asam no anya honam afen wo beye de di ho dance John 1 verse 1 fitia se na asam no wo ho na asam no ne wanyankopon na wo ho na asam no ye wanyankopon ana ara na mfitia se no wane nyankopon wo ho na enam ne so na wo ye nioma nyinaa na wankwati no anyo bribiara wo yo ye mfitia se na asam no wo ho ye frano se ni din di asem abra no wo da so twere gya no kukum no
mfitiaseɛ no ewiase mfitiaseɛ no na wɔhyɛ agya ne kukum mfitiaseɛ na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn anuanom mahunu twerɛ nsɛm no yɛsɛ yɛ asɛm no yɛ Nyankopɔn asɛm no a no wɔtwerɛ agya ne kukum no ɔno agya Nyankopɔn wo no saa asɛm no ɔno mpo yɛ Nyankopɔn ɔno nso yɛ Nyankopɔn no bi dedi ho adanse ne Hebrews 1:5 na abɔfoɔ mu hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo me na ma wo wɔ nnɛ na bio mɛyɛ no wagya na wɔno nso wayɛ me ɔba agya Nyankopɔn sɛ me na ma wo wɔ nnɛ agya no no wɔwoyɛ dabɛn ɛnɛ no a agya Nyankopɔn wo no ne saa da ne yɛ dabɛn efitiaseɛ na asɛm no wɔ hɔ na wɔ agya no kukum manalo asafo no Church of Christ asafo na kyerɛ sɛ variable na sɛ asɛm na mo so ɛyɛ asɛm kɛkɛ yɛ adwene toa kɛkɛ ɛyɛ gyimie ne nkwasia kɛkɛ ɛni Twerɛ Kronkron baabiara yɛn ne Nyankopɔn ba no dini Nyankopɔn ba no yɛ frɛ no wɔ asɛm yɛn kan Revelation 19:13 na wɔhyɛ ataadeɛ bi a wɔde abɔ mu gyaa mu na ne din de Nyankopɔn asɛm nti wɔkura su ɔkuda nipa ban na wɔtwerɛ agya no kukum na ne din de Nyankopɔn asɛm asɛm mpo yɛ dini ɛna wɔn wɔkyerɛ ase asɛn no wɔ deɛ yɛwoo no agya ne ba ɔwoo no korɔ na wɔtwerɛ agya no kukum ne din de Nyankopɔn asɛm na agya no woo no deɛ na agya no kaayɛ Hebrews 1:5 na abɔfoɔ mu hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ meba ne wɔ me na ma wo wɔ nnɛ na bio mɛyɛ no wagya na wɔno nso ayɛ me ɔba ɛno nti Nyankopɔn na woo no ɔda bɛn ne yɛwoo no wɔ we nipa da sɛ ne yɛ na da bɛn ne yɛwoo no wɔ John 17:5 ɛna verse 24 na afei yɛgya fɛɛ ne mu wɔ nyama me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn ansa ne yɛbɛbɔ wiase ansa na bɛbɔ deɛ yɛbɛbɔ bia na agya no kora hyɛ ne ba no anim onyam dada ɔse afei agya fɛɛ ne mu onyam a me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase yɛn wɔ twam kabea mu manalo asafo no sɛ daabi na ɔnyam baayɛ na ɔda so yɛ Onyankopɔn adwene wo bɛda aka sɛ Onyankopɔn adwene mu ana Onyankopɔn ne hyehyɛyɛ yɛde kan yɛ so na nimonyam po dada wɔ se agya afia nimonyam a menya no wɔ nkyɛn ansa na wɔrehyɛ wiase no aseɛ no paa nimonyam a menya no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn na wiase no maayɛ ansana ti wɔ se ansana nti yɛnya kora mbɔ wiase na wɔne agya no hɔ ma agya no kora hyɛ na nimonyam John 17:24 ase agya mepɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn ama me no faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansana wɔhyɛ wiase ase iti ansa kura ne yɛbɛhyɛ ase abɔ wiase no na agya no wɔ no dada sɛ bohano kasa mu no wɔ sɛ agya wɔn a wɔde wɔn ama me no mepɛ sɛ faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase agya mepɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn ama me no faako a me wɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase mu da hɔ pɛfɛ ansa koraa na yɛbɛhyɛ wiase aseɛ no na agya no awɔ na Awurade Yesu Kristo deda ɛruti Awurade Yesu Kristo ɔyɛ Nyankopɔn ba ɛfiri sɛ Nyankopɔn na ɛwɔ ne honhom fam nipadua no deɛ Maria wɔyɛ no ɛyɛ ne ho na badua no nko Nyankopɔn ba no ɔyɛ honhom no bɛtena nti Maria ɔwɔ biribi ɔwɔ nipadua bi ɔwɔ Nyankopɔn ba
Our young home, Obe Yasi, Baba Betin, the Pediano, Maria, we are the Yankopon Bano, Baba Betinemu. Hebrews 10:5. And to Ori Baby Yason Waka say, Afodiania ye wampe, Ohonam na Wessie, dear mammy, and to Ori Baby Yasan, yes, Ori Baby Yas, one free hat. On free hand, war baby yasan. Every say Dana wound once and a boy yas. Every say baby by ya or down what you want when I'm from. And to our baby yasan waka say, a for the idea, dear one pe or nam na west yes, dear mammy. When I'm bang, when I'm dear Maria, ye sane, yano. And when I yanko poor banwa yaho free so banda babat namo, and Timana was often and tears said Thomas Christ Elipa, every Maria and Nis and a wound, that's what you. And Sunday about Boviasan, no, Ganwa one of that. Now, where Gana cook me a friend was some India, some monogamous theos, or no penny yanko pona or one cro, why a yanko pona or one cro. My yanka casa was Twerɛ Kronkron in Greek Casem. A brother that's a Twerɛ Jana Kukumuno, near Fred Christ to say, monogamous theos, yanko pona or one cro. The brother that's a Twerɛ Jana Kukumuno, no a yanko pompo that. A Daniel Pon a wound, a dear young coupon, a Christopher young coupon in Cremophone, and so Yakassia Dantem, ever said and Cremophone woman Mukora no see Surah chapter 112, verse 3, and say, Young coupon will be around one, the young coupon soon to men. Many one may agnes will be around to men when young coupon Kadian Pon. Never must over can say, a Daniel coupon to men woman never yard. Yenen Cremophone Gidi or Suro Yankopon. Yankopon, or boy, Yasana, Yasumono, away. And Sacramento boy, Yas would declare when a banner that Christo, our darling, who do when I'm feminine. Sat to be animal, and then Cremophone Yam in your bacco. A Yankopon, the owo. Cremophone Yamano. And yes, no Cremophone and that's no yendi. Sir, and Cremophone Yamino. Yadi anabong a for dear man Cremophone. A mamuni. I've said no Cremophone Yamin, a summer Christopher Yami. And a summer Christopher Yam coupon. And Cremophone near Christopher Diane. Now campus a yanny a bedding Cremophone. In the anomaly bar for them, Munyam, yes, no free, a young coupon. And took your fully Musha, Emirate, a real Musha for Bianamo, Muyaman baby say, and say, the Pedia, Diana Benny, a bedi. Maybe someone said, Diana Ben, or Enya halal. And the animal Cremophone, and the Bia of one chance, the Yakra halal, Tresse, that they are bar for the Yama, or Munyam, a friend, say Allah. I didn't try. Every session Cremophone men as soon as young coupon. In the idea bar for the Yama one and no more true Yamin. Ye need the mean Cremophone and Munyan Cremophone, now a Muniane. Omofa would do a more one and no. Diana Christopher, so they are a Christopher no cough, the Amam Hayasa Catholic phone in Cremophone disala Kuha and Cremophone the animal Muni. Buddha for me and more money or more diane. That they are bar for them a Buddha, they are bar for them a Bahaula or Mudi. That's it. They are done a bar for them a Maria Petro Yohani. Kind like a four fashas, or more than Yana bar for them a Janama of Honey who a chua dear say for Christian no coffee will be. Yea, no man upon the Cassian Mobako. Ah, sir, well, yeah. Yankopon fancha was saying me near the above for the amabos who be dibi. Pamo chawada, mo mamu rain free. A tronya me biara ya bosom. Say ni padi adane ni nyami ya wasum noa. Yermu nyano kure nyankopon, yermu ya tronya me. A bosom tisa weni hu ni pada nensa nyono. Eno no mo shafa aba for the amano, a shafa mano. Say ni the above for the amabos mamu ni. Sakwasi daya fashe, owa fashe, sa fashe, eya busuma fashe mamu nkodibi, udibi ya wahonim, okra, ohom bewu,
Bama yankin kan 1 Corinthians 8 verse 7 yankin kan biyo nanso saani mi die ni nipa nyinamu enti ebinom de wadira wa abosomosom ho besi na no de ne se abosoma for body na enam se wona honum ye mmerenti efi kano Kaya ingat kayo, Jenianom na sramo mo hwe mo so ye wade mu die mu inuane ade aba afade ama abosom menni bi enuane ye nkramofuo nuane aye halal ashanso de wo ho omode aba afade ama nkramofuo nyame efrene se Allah aye sunu kufri ye nyankopon emamunni Allah wanya no kure nyankopon Allah wanya kristofuo nyankopon no wo ba ye frene kristo no ntina nkramofuo mo nyi kristo ni o nkramofuo nyi Yesu Kristo ni se wo ye nyankopon ba nti nkramofuo nyame ye sunu kufra kristofuo nyame munya nkramofuo ma wo mu ni wo mu aduane te se halal Argentina corn beef no e wo halal ashanso de wo ho mo hwa mo si yakra nkramofuo akre okoto nam na se ye nkramofuo na akum no ma mo we ana okoto nam a wo konkomo bo yakra halal gu nkramofuo akre ni gu ho eno ye kristofuo nyankopon neno munya nkramofuo mo mu ni wo mu aduane de Twerɛ Kronkron se yeni nanu ne yeni se nkramoni mpa oba waduane yedia ana na obedi ne de nte de ya gba afode ya ma abosomani kwanse yedie eye bɔne ɛtia Honhom Kronkron no ba ko nsu nie Judafo a woyɛ mmerem no aduane ya fa ne se kɔhwo Wamo de wamo nuane na ba afode ma wamo nyame no ene Judafo mpo nyame omosom no nyɛ papa aru se omo nyame no Judafo Jews na wo hita no monye Kristo ni enti ababa se Judafo wo yemrem ni nyame no ayes no nkofri Twerɛ Kronkron mu nyankopon Twerɛ Kronkron mu nyankopon ye Kristo naja na so war monye Kristo ni wanu se wo nyankopon ni ba enti wanu gidie ne yato gidie enti mo hwe nkramofo ene aye Judafo nso omo aduane na chance de ne ye kɔhwo emamuni everse na Judafo na wo ho no nyame no omo so no ye to nyame meron pa silang nilalagay sa McDonald's enti wo ko America sa chance de mo fa ngu McDonald's ho McDonald's kɔhwo hindi nila kakainin yan papa mo mesen kremfo mo ni everse e wo kɔhwo chance de wo ho ade a wo ma hwehwe no ye halal chance de enti kremfo mo ni di onye nkramuni a hukum na ma onwe ana Judafo nso wo nie aduane halal chance de wo fisa mo hwehwe kɔhwo ni ane adi ye te biam ni ye Kristofo di so yo Kristo ni mapa wo yo Kristo ni no kwafo ani halal na nkramofo ni ane na kɔhwo ni ane ye din ni ane a chance de biara ni ho tira se yamfa ma afode ma abosum bia nti abeya koto aduane anasa nam a enye nkramoni ne kum no anasa kɔhwo chance de ni ho ya kasa jolly bee enuane no eye halal enim omoboa kopa aduane a halal enim wo dadi enuanum ya kasa nyamesom enya agudie na yenya ni biara de se abasom nyankopon na Kristofo wosom no wasi ye hwe ye hosu ye ni biribi hunu biara keko Petro katre we nyankopon wasomafo nyumatidu mama yankenkan a Kristofo suban Petro oyi nyankopon no Acts 10:14 na Petro said Davida Awurade efrise meni biribi a wochire anasa hontie da Petro wonimpa se aduane ya hontie ana aduane ye atuwadie wani bunte de odifo Ezekiel ekaye awo Ezekiel ngomati nantem dunan Ezekiel 4:14 ena mekanze Awurade nyankopon hwe mekra ho enkumi na ade a ato anasa watete mu enso meni bida di free me mafrase beduru sese nanso enama wochire binka manoda hindi basta kumakain yun alam nila kasi
mo kenya nkopon nkwa no kwafo no woni nnumafo keke woni di basa woni mi se aduane ne ya chiwade ye everse aduane ye chiwade ne kumwa honim eguwa honim hu fi catholic fo no nkyerɛkyerɛ dan campus manalo asafo no wa man church of Christ mo misa nsori amakɔ mo te yen saa nkyerɛkyerɛ yi pɛn asa atofo no aka ba bi edidi ayese nkramofo ani sala e bekɔ akɔha agese yasi akwesi da kwa mo de bend ye pɛn kɔ akɔdi bi aba ya da akɔtena sɔre dem ye dedehu no odifo Ezekiel say frame mofra se ba pem na minni biribi a ye chiwade ye yede de Yankopon akwa no kan ye eno nti sɛ wo bɛba asafi mu bia ebi obekasa ya adesua kakra edene adesua anase edene every ye honhom kronkron no nkyerɛkyerɛ honhom kronkron no mmara nsɛm eni kwan sɛ nuane ade aba afɔde ama abosom no yedi bie nanso nuane nya dini o enya dene edene mo nyini ne mo msa wudidi a ye dime beti bi na nya dene mame say halala say nkramofori ndan kamema koma de misne se mbekwa akodi say kosha kameka kope kodu momuodi o beto kra wu say nambiare ni wo prako nambiare ni wo banya biare ya kope kodu momudi to die atosode ye ne aye aduaba fish na chanso die bi enhu ho e say fish no mutumi fa na ma afode Adia nkramofo de ba afode ne ya mojanamabo a ometumi atwa ne mene omodi kan kankyere guso nkramofo di kan ba mpa ye guso ansa na omakum no eno nta ya halala na se kosho fish untumi maso mpa ye ansa na watwa ne mene wonyi ni influence no wawu dada nti fish de ye ana halala chance de ye ni ho ana se kosho asense de ye ni ho nti se wonya mojanamo wi afa fish sene so ba di nuane ade aba afode ya ma abosom de ye anka fare fish anuanum ye Nyankopon asem mo amudo yesomene da so ne se mo ate ase se ebo masu a ebesua domu sukɔ bebre amre obetumi agye Nyankopon asem na de nkyerefese nsakyera beba wakomamu da so munim ansa ne bebo masu no betumi gye the catcher when Yankopon said, Mary, Niani, a dear bar for dear bill. Every semester, one way a Catholic in it. Messewa, the D. Fear me and suck up me free, she answered, but Naman and Natoya, I met Mr. Watoya and change. Now, I wouldn't another bar for dear Marble Suma. Besides, Ellie Ubedi, Miss Anamini. May I be more Kitamama, I catch them, Mr. In another bar for the amount of my mammy, if say Yankopon what you were. Mama Yankin can be you. As a matter for you, met to do to more than what Acts 15:28. Now I saw Honhom Kronkron and he said, yes, I won't fair this will be to Moswa Jedi a hearing ara. Verse 29, and they say, Moon you muhum free number wokuma ma bosom. Ne moja. Ne amua wanhwe won moja anwuo na wowu ye ne adwama momu yerim ne nneoma nan aduane ye de aba afode ma abosom ye chiwade ye se wo bedi bi China fo de ba afode ma Buddha wana efri India ade omo nyame ne nantwie omo ba afode ma nantwie Japanese fo ba afode ma Buddha munni ana bahaula fo omo de ba afode ma bahaula ina ne de ba afode ma bahaula ma munni Eniane ya nwan wa fashe ahodoɔ ase ya bosom nuane mamu nibi mamu nkɔhɔkra ano ne ade edi kan ye toso mienu nam ade aba afɔde ma bosom mamu ni na afei moja mamu ni moja ye chiwade ye se wo bedi moja ang isang problema Pilipinas dito sa ano how about wo Philipia ma mu mpo bibire mu ha South America hanum na nka how biara ni mu so ba kyerɛkyerɛ yen Ariso mu ni moja awa hai kasi alam nila yung dugo sa ba nuane mo yi nuane Ariso wono mu ni mi say mo na say fi wo moja mu yun ang nagkakalat mo de yade ba virus ne bacteria nyina wo moja mu sa katawan yun ang nagkakalat ng mga virus
nti abra mogya no di nipadua no mu afiri sane ebo na pete virus no Brazil ma ho no nye de ne pelepema mu na moka se ojadie de me kai mi hye mi so he oni mogya bomu ye da aso no menko se mogya bomu de we yes me ba me nya bi ni bio so wonya krado so basesa wo kra na obadwene sa ne mom so waya krado so apesa wo sesa na so de mogya na obedi na so wo sesa ye wa wasem a me de me kyerɛkyerɛ e ka hwe kapampanga ne fo ne se mogya nkwa na ye tuwade na so nam no enye tuwade mogya na menni mogya na mfa nya aduane okọ pampanga mo fa ne eye titad obo se enam no yemu ade na mo twitwa ne nketenkete na omo de mogya gu ho na mogya no mogya no fa ne mogya bomu pampanga nfo no me ka tro mo se yemu ade anya tuwade so obawe o ukuma bobo betumi agi ne yemu ade anu awe na mo se nka ode mogya mu before ho no ade na wo mfa ne mmerabo no nye eno mom bede every say yetuwade so bedi mogya munim ade kudie ntenu anom yetuwade so bedi mogya no mama yenken kan Leviticus 17 verse 10 Leviticus ngomati du isu nchemu du na wo biara wo free Israel fie ana ohoho a wabeso won mu mu a odi mogya biara no mama mani asasa wo kra wo di mogya no na matwa no afiri memman mu atwene Onyankopon bu afu ne bu befu woni pa biara wodi mogya wase obetwa no atwene wase mani besa saa wakra wodi mogya no na metwa no afiri memman mu atwene ade ntira botaye bentina wodi mogya Nyankopon bu befu ade tina Nyankopon pese nipa bedi mogya yento aso nkenkan Leviticus 17:11 efese wo honam biara nkwa wo mogya no mu na mede mama mo afare bukia no sese bonfa mpata ema mo ho na mogya na wade pata ma okra entina yechi wade yese ubedi Nyankopon wachi wade yese ubedi every say yade kronkron wa Nyankopon wanim na mede amam wa afare bukia no sese wonfa mpata ma mokra wa Nyankopon empese ye bedi mogya every say mogya yade kronkron mogya yade kronkron eni kwan se yedie mogya yade amase yenhwi ngu wa afare bukia ne so Israel fo na breso empatade eti Israel sofo no omo be fa mogya no na omo ahwe egu abra wo mo sra bone fakyɛ firi Nyankopon nkyɛn no omo pese Nyankopon fa wo mo bone nkyɛ wona mogya no wo mo didi mpata mogya no na wade pata ma wona kra wo mo kum nantwie ana afurumu na mo de ne mogya no aba afade ama wona kra nti yenkyerɛ sɛ mogya Honhom famu no yade kronkron nti abra Kristo baaye no eno ne ade a wode begye nipa enkwa e wa afare bukia ne so mama yenken kan Hebrewfo ngoma tin kronche maduonu milu Hebrews 9:22 na makase mramudie ade gina wode mogya ne pata ho na se mogya anwu a bone fakyɛ so emma Hebrews 9:22 nti bone fakyɛ wo hoi ewo mogya hwie guo mu adide na Kristo yoye Acts 20 verse 28 asmafo nyimati aduonu nkyɛmaduonu watwinti monhwɛ mo ho ne Honhom Kronkron na nyaako nyina Honhom Kronkron de mo sisi won so ahwɛfo sɛ mo bɛyɛ ne Nyankopon na safo a ɔde ɔno ara mogya nya wɔn no yie Nyankopon wa safo no sɛdeɛ bɛyɛ ho betumi ateɛ wɔ Nyankopon anim no Kristo de wɔn ara mogya na tɔɔye ɔde ne mogya ba afade yɛ maaye impo free Israel fo abreso mogya ya de kronkron everse mogya na wode baf wode patama yɛ bɔne ɛyɛ Israel fo no abreso nko impo abusuatire no abreso agyan ma abreso no wa no ma abreso mpo na yɛ wɔ Nyankopon wachi wade yɛ sɛ obedi mogya yɛ nto aso kapom Israel fo no abreso ne Kristo fo abreso
Mama yankin Genesis ngoma buhay ay magiging pagkain ninyo. ase Gaya ng abodie biara ate ase bɛyɛ mu aduane mpomede ha momo no Genesis 9:3 de keka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnyɛ mu aduane mede ha momo no nyinaa sma mamo na mo a ne mogya da so wɔ ne mu nko na mu nie Genesis 9 verses 3 to 4 obetumi a reprekunam no wa braso prekunam nya akyiwade obetumi a redankyam obetumi a res ayɛ mampam ɛsɛ mampam na mode ana kyekye ana dankyam yase ade obetumi a re na me bi opa obetumi a re na mogya no nku na wunnie no wa braso Israel for no abroso bojade na ye chiwade na abusuatre no abroso Israel for no abroso ye chiwade Israel for no abroso na ye chiwade mama yankenkan Acts chapter 15:28 na eso honhom kronkron ye nani se wonfa de so bi ntomoso gide ehia ara verse 29 sa munyi mu humfi na ma wakuma ma abosom ne mogya ne mo wanhwe won mogya nguo ne wawu ye ne adwamamomu eno na se muyi mu hu firi hu aye ensimu yi ti yerme ya ne ma na enuanom enuane de aba afade ma abosom ade ti na ye tuwade ye firi se mogya ya de kronkron wanyankopon wani ba ma ye toto nyankopon anu bio membisam sada na nyankopon pese wo bedie ebirum bisa sada na mogya die mo ye tuwade efisam pasa wo ye obi a wo som nyankopon a obede nyankopon ne Kristo ni asomafo no wadi meni mogamo nyese Catholic fo na nuanom mo bo apaye wan mo ho kase o de o ya apostolic anaso asomafo ne so asomafo ne mmara nkon wode ye adwuma asomafo ne mmara na mo de ye adwuma na mo di mogya abra asomafo ne kiriye enye asomafo Yakob ne o kan se munyi mu hu mfi na ma de aba afo de ma abosom ho ene mogyadie ne aboa wanhwe ne mogya nguo ne adwamammo ne wawu ye ne manan enuane de aba afo de ma abosom mogya ne aboa biara ye ntwa ne mene no wowu ye ne adwamammo saa ne me na munyi mu hu mfi mu ade na yese abo owu ye ne mogya mu tresen kese abo ye ntwa ne mene abo onu amu no wowu ye Philipia mam no ye frɛ wo so double dead meat abo wawu mprenu de omo ye ni abo ne wu a every abo funu adi hu pii no anenam ehu bebre wom sa abo anu ya abo funu ase yade bi ne kum na akɔwe obetumi anya yade ne bi ade na honko na bra honko yade bi bɔpete ye ne yesh every say ye hum kokɔ bebre ye hye kokɔ no nyina every na yade wɔ kokɔ no mu o na abo a wa ya abo afunu no fane sa abo a wanhwe ne mogya ngu owu ya abo afunu eni kwan so ye reɛ eye tuwo de sebere abo afunu every say ye ntwa ne mena ne mogya na nhwe hu nti abo do twa ne mena mogya na wonya ne de be wo bɛyɛ ne den yen kan Leviticus 17:13 obiara wo free Israel emane ahoho a wabasua mu a wɔyɛ hakum aboa ana anoma a wodie no wonhwie ne mogya enwu na wonfa dɔteye enkata so enti amransam no se hwie mogya no gu efa to ba bekum preko ana akokɔ no utwa ne menia kan ne meni man mogya ne ngu fa na fa dɔteye kata so ebise mogya ne honhom agi na hyɛde ne se Kristo mojo obehwie gu ye wo Calvary be poso ma yen da so de Catholic fo ye ne se mo sone mogya no ne ya sone agu chance mu ne ya noam na ya de mu agu so ne ya noa ne ya de ya tinola no wo mu wadi eye tiwade mogya ne Yankopon se ka abo ne mene na fa dɔte kata so se de ye ne yekuma boa no a etwa ne mene a ehwie mogya no ku de dɔte akata so Yankopon ne mmara nsɛm anuanom o hwie ngu kɔɔpo mu na sɛ chance mu hwie mu ngu so nkɔno ani mogya ya de kronkron ni ne aboa wo wu ya aboa funu ne mogya mfiri ne mu tuwade afrise mogya no mfiri ne mu ɛno ne no anuanom ente yesua na ma me nsante sa na ma de aba afode ma posom
moja ni abu afunu yerme ya ni yoma nine ya sa moso biu Acts 15:29 se munyi muhum firi na mawokuma ma bosom ni moja na mo a wanhwe won moja nwu na wo wu ya ni edwama momu ano na se munyi muhum firi hu aye si muyi sa tunay na Kristiyano, no? Enti ye chuwadi Honhom Kronkron ne mmara wono kura Kristofo mu enya boapayo Kristofo no amo so mo ye Kristofo so boapayo ya kwaso de bakodi akwasi da fakyɛ kodi mu nuane na yerem ne bɔne ahodo a woyi a wonyankopɔn fa nkyɛ wo enti mesram ada mo hwɛ mo so ye nyadene sɛ wo bɛkae ɛyɛ ne ɔmanum baako yɛ nsanka so bɛka bususɛm atia Honhom Kronkron dedi kan ne ya bususanka nan no atoso ne ye ne yoye enti hwan wan ka bususam ntia Honhom Kronkron inni nua ne de aba afode ma bosom inni moja inni abo afunu en ma gaman enuanom se agama moi eye agama moben agama moben na ye ka ho asem wa hayi afi ye ra eye bɔne etia Honhom Kronkron no na edi ehu bebre ye nkwagye na bawocho agama mo ye ka ho asem no nie 1 Corinthians 6:18 Korinto 4:18 siante mudun wotwe munyane agama mo bɔne biara woni pa ye ini nipedua mu na de wo bɔ agama no de oye ono aro ni nipedia bɔne malaking kasalanan pala yung makikiapid. Aya bɔne kasiye so bɛbɔ agama Nagkakasalaban sa kanyang na de ɔbɔ agama no de oye ono aro ni nipedia bɔne de na wɔsomafo Paul ɛpa akyere that was verse 19 1 Corinthians 6:19 anase munnim se munipedia ya Honhom Kronkron a owo mumu a munya firi Nyankopɔn ho no asɔre dan na monne mo ho anase munnim se munipedia ya Honhom Kronkron asɔre dan a na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi owo mumu merong isang bagay na munya firi Nyankopɔn ho ano asɔre dan monne mo ho o Kristo ni tiase yesubo akiri yebenya Honhom Kronkron yeni pedua ne beda ne Honhom Kronkron no asɔre dan sɛ gama moi ɛyɛ gama mo ben ya Paul ka ho asɛm yi nakikiapid ka pero sɛ laban sa Espiritu Santo wo bɔ gama yatia Honhom Kronkron no ng Espiritu Santo. ɛfiri sɛ woni pedua no ɛyɛ Honhom Kronkron no asɔre dan Mama yankin kan 1 Corinthians 6:16 anase munnim se de wode ne ho bo dwamanfo wo no na wone no waye nipedia baako ana every se waka se one ba no beye onam baako verse 17 na de wode ne ho aba Awurade ho no ne no ye honhom baako verse 18 munyane adwamammo bɔne biara wonipa ye munyane adwamammo a Paul ka ho asɛm wa hayi no adwamammo wɔ kyerɛkyerɛ mu wɔ 1 Corinthians 6:16 anase munnim se de wɔde ne ho bo adwamamfo wɔ ho no na wɔne ne yɛ nipadua baako ana every say Onyankopɔn sɛ one ba no bɛyɛ honam baako sɛ wɔde ho kɔbo adwamamfo ho a ɛno ne bɛyɛ honam baako ɔma yɛnte aseɛ verse 17 na de wɔde no abɔ Awurade ho no de ɔne no yɛ honhom baako de wɔde ne ho abɔ adwamamfo wɔ no ɔne no bɛyɛ nipadua baako nti munyane adwamammɔ saa adwamamfo no a yɛka ne ho asɛm no ɔyɛ ho ayɛ ɔma yɛnkenkan Revelation 17:5 na wɔtwerɛ din bi ne moma so sɛ ahuntasɛm Babel kasiye no asase so nwamanfoɔ ne akyiwadeɛ na
Verse 6. Na mihunu sɛ ahoteefoɔ mogya ne Yesu adansefoɔ mogya aboro ɔbaa no. Na mihunu no ne ho yɛ me enwanwa kɛse. Ade yie no no. Onyankopɔn de biribi kyerɛ wo tene Yohane. Odwamanfo a ɔyɛ wiase nyamanfo nyinaa maame. Ne yɛ asase so akyiwadeɛ na. Tawo bay onya honam fam ba adentira ya frana babel kasi atase so enyamanfuo ne wachiwade maame bamoto ye nya honam fam ba ande sa hawofo no yenim wanum no ye odwamanfuo kasi ye ya babel kasi no asase so nyamanfuo ni atwuwade maame ana atwuwade na sa odwamanfo ye hwan odwamanfo ya Twerɛ Kronkron ne ka ne ho asem wa ye hena yan kan Revelation 17 verse 2 ono na wiase ahemfo ne no abɔ adwaman na dwamammo ensa no abobo wona wote te asase so no asase so ahemfo na influensya niya mga hari wamo ni ahemfo aboboro nsanti yenye odwamanfo keke yenye wiase nyina dwamanfo international dwamanfo yenye honam fam ba minim asawo ni bia no ye international asawo na bo se dwamanfo we die oni asase so ahemfo nyina aboboro dwaman sa babel kasi babylon yi eya sore eyo somatron sore atrosum mfiri nyankopon sorry asase so ahemfo ne no aba adwaman mama yenkin kan Revelation 17:18 na oba wuhunu no ne kuro kese a edi asase so ahemfo so hene no yan pala yung great city that ruled ye ni kuro kese of the earth. Relihiyon nga ito. Isang syudad na naghahari sa mga hari sa lupa. Yan yung babae na patutot na ang tawag ay Babylonia. Alin yun? Ang sabi sa Biblia sa English, kapatid na Daniel, And the woman which thou sawest is that great city which reigneth over the kings of the earth. ayan, itong syudad na ito, mas mataas pa sa mga hari. Larawan po yan ng relihiyong mali. Sabi ng mga apostol, huwag kayong makikiapid. 4 yun Pagkain ng handa sa Diyos-Diyusan, dugo, binigti, at pakikiapid. Pakikiapid sa babaeng patutot na sinasabi ng Biblia na relihiyong mali. Kaya alam nyo mga kapatid, pag naanib na kayo sa iglesia ng Diyos, hindi ka na pwedeng makikiapid ka ron mali na nga, alam mo makikiprosesyon ka pa ba? Magdadala ka pa ba ng kandila? Makikipiesta ka pa ba? Makikiapid ka nun. Kumbaga sa babae, may asawa ka na, sasama ka pa sa ibang lalaki. Yun ang pakikiapid. Ang nakikiapid sa patutot, nagiging kaisang katawan niya. Sapagkat ang Diyos ang may sabi, ang dalawa magiging isang laman. Kaya yung pakikiisa natin sa relihiyong mali, yan ang pakikiapid na laban sa Espiritu Santo. Huwag kayo makikiapid sa relihiyong mali. Huwag kayo makikisama. Meron na po tayong asawa. Ang asawa natin si Kristo. Huwag ka nang sasama sa ibang Diyos. eya tron sorry ate se wukunu oyo abawarefo ana oye berema warefo a eni kwan so no befoforo nya wo yire ana so no abafoforo beti eni kwan so sesa no kofo dipa foforo ye adwamammo nti se ne ye wo honam fam adwamammo no kana ye wo honhom adwamammo 2 Corinthians chapter 11 verse 12 na mademo se ababaawa efini ne ho awade be de kwa akoma Kristo enti asafono ate se wayere ama Kristo tuko kutua atron sore ananyame fofura ewe nyame enyankopon na chiwade
Sa wonya behunu no kura sa for what Twerɛ Kronkron mu a ɛne ɛni kwan sɛ yɛsɔre ahodoɔ nneɛma wɔn mo yɛde ho kɔhyehyɛ mu bie ɔmo dwumadi ahodoɔ de mu kɔhyehyɛ mu bie firi sɛ Nyankopɔn wakyiwadeɛ amanneɛ ne amamra yɛyɛ ma aposom yɛsɔre ahodoɔ akyiwadeɛ ni kwan sɛ yɛyɛ bie ane ne Catholicfoɔ betumi atena asumdwem ohia aboaboa no kɔm de no ama na aduane ni yɛne wɔn mo nya aka sɛ sukɔm de wɔn na yɛma wɔn mo nsuo nom sɛ wɔn srɛ yɛ hɔ mmoa na betumi aboa na aboa no na mmom sɛ wɔn bɛtɔn sa frɛ Makikiapid ka nun, kapatid. Iwasan mo yon. Yan po ang 4 na gawaing kasalanan sa Espiritu Santo. Pagsama sa maling gampaning espiritual o relihiyon. Pakikiisa sa mga maling pagsamba. Kaya halimbawa, tatawagin ka ng mga Sabadista, luluhod ka sa kanilang Diyos. Yung Diyos ng Sabadista, hindi naman yun ang tunay na Diyos eh. Pakikiapid yun. Yan. Sana naunawaan nyo ito mga kapatid. At bukas po loloobin ng Diyos, maunawaan nyo lalo. Kung bakit nagiging pakikiapid yung pagsama sa relihiyong mali. Bukas po pag-aaralan natin ang aral ng Diyos tungkol sa bautismo. Bukas ang huling araw. No? Ang ating pag-aaralan kung paano tayo mapapatawad sa kasalanan at mula sa araw na yan, pagkatapos ng bautismo, ay maglilingkod na tayo sa Diyos sa tamang paraan hanggang sa katapusan. Inanyayahan ko po kayong muli. Alam ko mga kapatid na maaaring sa inyo mabigat ang dating nito. Pero pag nabautismohan kayo, hindi po mabigat yan. Kasi gagawa ang Diyos ng pagbabago sa ating mga puso at sa ating kaisipan para ang kanyang salita ay matanggap natin. Sana dumating po kayong lahat uli bukas. Maneda suwana sa watchna. Ye gina betumi aba betie Yesu bo nkyerɛkyerɛ de twato odiye. Ta wo mma su na kra no a ana wo mpa so bɛbɔ su sese kra no de to aso tie. Sɛ de bɛyɛ obi ara na dawo. Ebia ye bɛyɛ bre di kan mate nkyerɛkyerɛ bi sɛ. Sɛ de bɛyɛ betumi asua Nyankopɔn ne nsɛm pɛpɛɛpɛ. Na sɛ wo mpa so bɛba asafo yi bia ne nyina wo hɔ. Amom sɛ wopɛ sɛ wofa su bo mu nso a ano mo bɛboa wo. Ɛyɛ sɛ wobɛgye Nyankopɔn asɛm. Reda so sɛ mo nyina mate aseɛ. Dada ne gadi aka na hyɛ wo sɛ bi wɔ anom. Sɛ dan ka Nyankopɔn yɛreton sa afra mo bi wɔkyena ne de twatoɔ. Ɛwɔ Awurade Mmara Nsɛm na subɔ nkyerɛkyerɛ yi mu. Ɛde twatoɔ ne bɛyɛ tena. Nyankopɔn yɛ adom a yɛwɔ da. Anɔpa du baako yi ara ɛne yɛbɛhwɛ aseɛ. Bi wɔ yɛreton sa afra mu nyinaa. Yɛsrɛ bo mamra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm nyinaa wie. Bi wɔ yɛda mo ase sɛ ɛnɛ da yi moaka yɛn ho yɛne yɛn nuanom a Every Members Church of God International yɛda Awurade ase sɛ baba bɛka yɛn ho. Na ansa na yɛn ntam bɛtete yɛ korakora no ɛnɛ da yi yɛretɔn nsa afra mu sɛ mommra na yɛmmɔ mpaeɛ si yawa. Pabɛkyɛ ma yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Panginoon naming Diyos, Ama naming dakila, Awurade yɛ Nyankopɔn, sa lahat. yɛn agya twɛde yɛ mpɔn, Pangalan po ng iyong buktong na anak, maraming salamat ɛwɔ wo daba korɔ no din mu. hanggang sa mga oras na Agya ito, yɛda wo ase. ay patuloy mo po Sɛ kami yɛbɛpam sɛ sɛ sinasamahan ng ginagawang pakikinig ng iyong mga salita. woda so ka yɛn ho. Alam po namin, Panginoon, ikaw ang kapangyarihang nagpaparamdam sa puso ng tao Awurade, na magnasa yɛhunu sɛ at magpatuloy na umalam ng iyong aberɛ gyina yɛdi wo nhwɛ mɛpɛ sɛ wonim sɛdeɛ binibigyan mo kami ng wɔpɛ sɛ yɛte wo nsɛm ase na na yɛnya nkwa woama yɛn akwanya kabutihan mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ate wɔyɛ mu ye wo nnipa ɛde yɛn kɔ adwene sɛkyerɛ mu ase pakibasbasan mo po sana ang sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn akra bɛtumi asa afata w'ahenni no. piling namin Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ nyɔnko nnipa a wɔka yɛn ho aberɛ nyinaa ɛma yɛtie wo nsɛm kronkron. palatayang nagmumula Yɛsrɛ sa wo upang aming matanggap ma yɛn gyidie tuhanan ng iyong mga a ɛfiri wo nkyɛn na yɛn nyinaa
yɛtumi agye wo nokwasɛm Lakad sa a yɛde yɛn bɛkɔ magkaroon daa nkwama mu na yɛtumi asa afata na yɛtumi anante wɔ abrabɔ foforɔ mu na yɛyere yɛtumi anya kokuduro ne nkuranhyɛ nneɛma ne yɛfiri nneɛma ɛtia wɔ pɛ kronkron ho. Tulungan mo kaming maunawang ganap, Ama, ang iyong banal na na kalooban. Maalis ang mga yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn ma yɛnte wɔ pɛ kronkron ase Magkaroon kami ng lakas ng loob na magpasimula ng lumakad na yi ntanta nyinaa firi yɛ akoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya kokuduro na yɛatoa so anante wɔ wɔpɛ mu hindi namin ɛnkanka ang kinabukasan. nneɛma a yɛhunu na nneɛma a yɛayɛ atwa yɛn ho ahyia no yɛnim ni yɛbɛsi kyena Nagigising pa ɛde kami, waka agya binibigyan ng pagkakataong mabuhay. daa nɔpa Sana po tulungan mo kami tumi sɔre firi yɛn nna mu a ɔma yɛn akwanya so ma yɛtena ase. Ɛsrɛ wo sɛ boa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛtumi abom asiesie yɛn ho ama daa nkwa a ɛrebɛba no. namaramdaman namin sa aming mga puso ang pagtawag mo sa Na akwanya biara a wɔde ma yɛn pamamantalang no asom bɔ ma yɛn. Yɛnya akoma mu anigye ne akoma mu atenka bi sɛ wɔnam wo nsɛm so ɛfrɛ yɛn. Bio ɛberɛ a yɛba bɛgya wo nsɛm hyia mmerɛ tiawa yi mu no wo nsɛm na yɛgya yɛn nkwa ne yɛn hyɛ berɛ hye. Agya yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn yɔnko nnipa mmɔbɔ wɔn akoma mu no wɔbɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔne wo banal na kalooban. bɛyɛ baako. Yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho na yɛn nyinaa yɛntumi nsia wɔn nsɛm na yɛmfa nyɛ adwuma. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn mma a ɛwɔ mmaa nyinaa a Pakikinig ng doktrina wɔyɛ wɔn afa mu die sa'yo namin ipinagkakatiwala sɛ wɔreto nsa afrɛ wɔn yɔnko nnipa sɛ bɛba abɛtie Nyankopɔn ne nsɛm. sa pangalan ng aming tagapagligtas Bio na si Kristo Jesus. yɛgyae ade biara hyɛ wo nsa. Biribiara a wɔagya akoma mu nyinaa gyae ne nyinaa hyɛ wo nsa. Agya yɛda wo ase bebree na wɔyɛ ne Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Mama yɛ ntɛntɛn. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Noong Hesukristo at ang patuloy na pamamatnubay ng banal na Espiritu, siya nawang mamalagi sa ating mga puso, lalo na sa ating mga kapwa-tao na kasalukuyang nakikinig ng doktrina ng ating Panginoong Hesukristo, magmula ngayon at magpakailan-kailanman. Amen. Ipuin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan sa gitna ng mga luha.
hirap ng kalooban, pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Ala-ala sa tuwi na alam mo'y di ko alam, ang isip mo ay mas higit kay sa'kin. Kaisipan ang nakikita mo'y di ko napabanagan, at ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka aming Ama. Sa iyo ako nang hahawak, sa hirap man o ginhawa, tulungan mo namang ako. Lahat aking mababata, mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang, Panginoon, huwag mo akong iiwanan, dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama, ang higit kong kailangan upang ako ay maango sa labis na kalungkutan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka aming Ama. Sa iyo ko nang hahawak, sa hirap man o ginhawa, tulungan mo namang
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, nagpapasalamat po kami sa iyo. Kaming mga nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at umaasa sa iyong awa ay patuloy na tumatanaw sa iyo ng utang na loob sa pagtatawid mo sa amin sa araw-araw. Na hanggang sa mga sandaling ito, may buhay kami't lakas na magugugol namin sa aming mga paggawa at pagkilala sa iyong kapangyarihan. Sana patuloy mo kaming samahan. Bakuran mo ng iyong kapangyarihan sa lahat ng kasamaang nagaganap sa aming kapaligiran. Ama, nananalig kaming kaya dumarating ang kasamaan sa aming mga buhay na mga nilikha mo dahil sa aming mga pagsalangsang. At ito'y isang paraan mo rin para matuto kaming magsisi sa aming mga pagkakamali at magbalik loob sa iyo. Maawa ka po sa amin. Tulungan mo kami. Nasa mga sandaling may mga panganib at kapahamakan sa kuna. Alam namin, walang ibang makasasaklolo sa aming kalagayan, kundi ikaw, Ama. Sana matuto kaming lahat na laging magtiwala sa iyong magagawa. Baala ka na po sana rin humipo ng mga lupang katawan, ng mga may karamdaman. Pumayapa ng puso ng bawat isang nagugulumihanan at napipighati ang kalooban. At kung ano't ano man ang mangyari sa aming mga buhay, makapanatili sana kami na laging nangahawa sa pagtitiwala sa iyong magagawa. Sa iyo namin nilalagak ang lahat ng aming mga kabalisahan. Bahala ka na po sa amin. Maraming salamat po sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty, always to the Father.
Tanggapin natin ang basbas at pag-ibig ng Diyos amang nasa mga langit. Ang biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo, ang pagkikipisan ng Santong Espiritu, palaging maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.